down. After those is still here. That means they like. So some people are bringing plenty houses to stay here. See the boats. Look. What a beautiful ocean. What a beautiful sight. Having the flies on it. Everybody goes sailing to Cape Coast. Their flies are there. Abusuafo mamakwa aba eba Susan Media Talk so. Ena so yada fofora Onyankopon e de akyɛn. Ene ye betoa ye ne akonhomabɔ a ne ye bɔ no wɔ Kuro Cape Coast mu no ɛso. Kuro Cape Coast ɛwɔ Cape Coast Metropolitan Assembly no ase ɛwɔ Central Mantam mu. Ye ba babuya ne akonhoma atoa so ɛwurawura kuro nim akɔ akɔpiem ɛwɔ Cape Coast enkan kwantempɔn kɛseɛ no ɛso. Ne ye bɛfa baabi te sɛ omo yi siege no ewurawura baabi a sɛde yɛayɛ yɛadwen sɛ yɛbɛwurawura baabi a wɔ nkronkro ɛso amamabɔ mani akɔnhoma ahwɛ sɛ de esitie no ɛnɛ yɛtoa Cape Coast dwumadie ne so ɛde episode 2 abrɛ mu ɛno nti monka yɛn ho ne yɛbua ne akɔnhoma ne yɛhwɛ sɛ de Kuro Cape Coast esitie sɛde mu akwan esitie sɛde mu dwumadie esitie ɛne sɛde kuro no esitie ankasa me damos.
Okay.